na me hunu se de obufu hie sitie na me se de osi twie nipa mu ya foka ewrade ma me hunu kwakwan right me catch you Ghana fo nyina so obi asabobɔ sɛ na me be yi yare na firi mu so a enye no kore men kan hunu mo enye no kore nemom ni sawrade ntimi nyi obetimi yi wo amra oma no anuya ho inti me foto sama me pese me de ma dofo ene atiefo nyina ne se emompa ya wa bekura awoda so ti boni num na emombo mpa se wonu yes na boni no onko hu biu amen ka semini ye ade ba ko aminim ni se enipa wo hoi ade ayempe ane se obi ba ka tre ne nua se de wo ye nye na jai ade nipa ko mempe ene se ba ka tre se wa anye ni yie nipa mpe nti Bible se o kire nipa wa kasem ayepe what do you say yes enu otire di otire kura pono mu enti the moment ya ababa otire mi say asem we meka ma di panu say de we say na tie no wono baba ba ye enemy yes ene me mpese ma ye enemy dia ene na me nso na fo de obi aye no so ni akoye ba bi eno nso ma ye de ni papa de nyame mpe no ma ye what you say ukwasempa entijitum o nfie be se numuni wo hinyin sasa na agu awasemo ye kama jehwe aguofo a wo ka ho wo ware anso ya chiwade ye woni obi yire ye lesbian ye ka chiwade afo a wo ka ho bi ti asem ni ye marama ne marama ya da paade yes eye chiwade ye fiade what you say pa bone dos bone e dos dodo a dos too much bone dos pa no kwasem nasa ketuva chiwade ne adapade a enipa eye enya de ketuva romans no ase na wiwe Nyankopon abufuo adi firisu gudi pa ode ade a entene sino kura kwan no musubone de entene nyina so ebise Nyankopon ho ade a onimiri da di pefe wo mu Nyankopon na wayi ache won na efiri wiase bo so tetete na ade a wonhunu a ene da tumi ni nyamisu ada di nioma oye ho ntina oni anoye bia efiri se woni Nyankopon so wa nhye no animunyam se Nyankopon na wa nanase na emom wadane dani hunu wo susuyem na wona koma entiase no adurusum o se wo yanyansafo no odane nkwasea na osakira Nyankopon a ompro na animunyam ye nipa opro ho ni nseso ene noma ne toteboa ne moa wo wiade enti Nyankopon su gya wo ma efi won akoma akonom se bomobo woni padua da pa wo mu
ɛfiri sɛ nyankopɔn no korɛ na ɔgye atorɔ na ɔfɛre na ɔsom abɔdeɛ sene ɔbɔ adeɛ a ɔhyira ne daadaa amen yɛnti nyankopɔn ɛgyaa wɔn ma aniwuo akɔnɔ Jesus na wɔn maa de wɔnam fam ayɔnkofa yɛ bi a ɛyɛ ne kwan soɔ no sesa adeɛ ɛmfa no kwan soɔ saa ara nso na mmarima gya wɔn ne ɔbaa ho nam fam ayɔnkofa yɛ bi a ɛyɛ ne kwan soɔ no ɛmaa wɔn fɛfoɔ mmarima ho akɔ no dɛre wɔ mu na mmarima ne mmarima yɛ adapaadeɛ na ɔde nyaa akatua a ɛsɛ wɔn na adaa no ara mu na sɛdeɛ wɔamu sɛ ɔbɛkora onyankopɔn wɔnim deɛ mu nti onyankopɔn nso ɛyi wɔn ma adwene a ɛmfra sa Joe bidase wɔ saa quotation yɛ a ɔka yi mu amen deɛ mepɛ sɛ atiefo tie ni ade a masɛdi a mahunu ɛne sɛ ade a Awurade hwehwɛ firi nipa ɛhɔ ɛyɛ koropɛ ɛne sɛ nipa bɛnu ne ho na wɔpaa mu aka ne bɔne akyerɛ asafo Awurade nipa bɛnu ne ho na wɔpaa mu aka ne bɔne akyerɛ asafo Awurade hwɛ wonim sɛ yɛwɔ doctors bebree wɔ hɔ a yɛwɔ so many doctors a from Monday to Monday ne deɛ ɔyɛ ayɛ abortion ne deɛ a wɔyɛ nyinaa ne sɛ wɔyi nipa ato agu ne deɛ ano no ɔkyema sɛ ne deɛ ne sɛ wɔyɛ abortion yɛwɔ nipa ahɛda te gank na ɔmode ne sɛ ɔmodeɛ nsɛmɔne bɛbɔ mpaa ɔmo nkum mmoa ɔmodeɛ sɛ yɛkum nipa yɛwɔ ganks ebi wɔ Kumasi yɛwɔ bi wɔ Nkran wate aseɛ ɔmodeɛ ne sɛ bɔwɔ mpaa na ɔmodeɛ yɛnkɔkum nipa ɛne yɛwɔ mpanimfoɔ bi wɔ hɔ a adwene dɔm tim nyinaa ne sɛ wobɛka no nko a deɛ ɔbɛfene hyew wɔntiri mu ɔden to the point sɛ ɛno ɔdene ti asɛm no yi ɛnɛ sɛ mehwɛ system no mu a dwo deɛ ɛkɔ soɔ system no mu no ɛhu enti bɔne no ayinkirisi bɔne kɔ n'anim mɔ bɔne kɔ n'anim ti asɛm no yi enti deɛ kɔ soɔ system no mu no ade a Ghana yɛhia ne deɛ meni asɛm bi aka wo ɛyɛ ahonu amen wɔn a ɛfa wɔn ho asɔfo adi nyame nhwɛmɔ yɛfunu nti yɛkyerɛkyerɛ deɛ nipa pɛ ɛnyɛ deɛ Awurade pɛ wɔn hu ne Awurade da ɔbɛka kyerɛ so wakɔ heaven akɔ Nyankopɔn anim anim akɔgye nwoma ahwɛ ma hunu sɛ Kwaku Manu din ni nkwa nwoma ɛdɔ kakraka sei abereko a ateasefoɔ baana mpanimfoɔ deɛ ɔnu nan wotem aseɛ wɔn kasa no tie asɛm no yie ateasefoɔ baana mpanimfoɔ deɛ ɔnu nan no wɔn kura ase wɔn na fata so wɔkɔ deɛ ɔte ahengua n'anim sɛnsɛn yɛnyi nipa a ɔfata kyɛ ateasefoɔ baana mpanimfoɔ aduonu nan yɛ wɔn kɔ yɛ nyame ho straight ɛkɔgye nkwa nwoma biem ehwɛm ehunu nipa a kyɛ sɛ kyerɛ seɛ no ma busa mo sɛ eyi
nti nyame na na de nipa di ni di agoro sei agudi dɔɔso otumfo nyankopɔn agudi dɔɔso amabo to the point sɛ ɛnyɛ nipa hu sɛ sorry damn yo you twa hyɛ nyame asɔde mu odi nyame ano nyame se aberekura woboa o se de sitie enti asafo mu kura no asafo kura na da wo yɛmbɔne no entimi nkɔva ma awurade nyina so yɛtena ne a yɛyɛ no wɔ asɔre mu no entimi nkɔva bɔne no ma nyame nyina so nyɛyi ɛfiri sɛ wɔsɔfo wɔadifo ɔne obi yere bɛda ayɛ a wɔabɔ mpayɛ ama no ɔde hanki afa n'anim baa no so bɛma ne ho kwan because ɛyɛ ne fɛre sɛne ɛyɛ osuro sɛne sɔfo sɛ ɔne ne bɛda na wɔbɛka daabi ɛbikɛ tɔbiri bi ne wɔnoa ne kuru kora pɛ so ɔne ne hyɛ ɔtumi ka sɛ daabi wote aseɛ ɛnneɔma ɛkɔ so no ɛtan ɛsi asɔɔdan ne yɛde ma han yɛsi asɔɔdan tɔ mfidie gum ne yɛde ahan asɔfo yɛasɔre no bosome bɛɛ ses te sɛ deɛ wɔtɔ anweaka ma obi te sɛ deɛ obi atɔ anweaka ama obi sɛ yɛ adwuma na awɔtwe bɛtua sika yɛtwa boa to so bosome biaa 120 million nti nipa ne yɛ asɔre 4 weeks ne wakɔtua 120 million ne watua ne light bill ne watua n'asɔfoɔ nso ka ɔn sɛ de ade ne siteɛ enti nnɛ no nyame hu yɛ sɛ yɛsom no ɛnaa ne sɔfo bi asem ɔka sɔfo awia yɛnsusu bɔ asɔfo akyi na yɛsu no go ɛna yɛn obiaa gyegye ne ho nsaa bie mehwɛ ne dii wone wanyɛ wasɔfo sɛ wodi adi wo sɔfo no kɔɔ baabi yɛnso a yɛagye yɛ nsa ne yɛnyɛ ɔka ne straight nyame si yɛ nam sɛ awurade mfa abɔ ne nkyɛ wɔ sɛ amɛ ɔhu sɛ deɛ ade ne siteɛ ɛnɛ so after all mo se me boa kwan bɛɛ so ne ɛfa so yi panini general secretary ɛno ebi wɔ ho adutoɔ tumi bam sɔfo pani a yɛbɛyi no ɛno adutoɔ tumi bam yɛma obi preside ɛda no wɔbɛtoo na woyɛ ɛda wɔtwi de kɔbosom so ɛkuku berɛman ha yɛ bisi ayi makuro mpanimfoɔ a wɔasafo mu ɔhwɛ gae baako mmɔdemmɔ no ɔde ke na ɔmde ba ɛda ɛnkyɛ na ɔmde no kɔ presade na ne nyɔnko prese ɛda abubu no agu hɔ yes oku no yɛhunu yɛ a yɛgyina so papa yɛ maa no a ɔno nso bɔ biaa ɛne wasɔre ɛna ɛda no wɔ sɛ wagyae aporoporo no nsa ada wɔ bie na no kaa sɛ wagyae wanyɛ pesa ne ɛda no bio no ɛda no kora ɔnyɛ bio ɔbɛyɛ frɔ memba no ada no awɔ nante ɛne yɛde presade na ma yes bɔne dɔɔso wasafo mu sika ho akyinnyegyeɛ sika die wurɔfurɔf wɔn a ate asɔre ade apemfoɔ ɛna ɛdua asɔre no Ghana ha wo nipa akra tiam te sɛ deɛ ne Hebel deɛ tiam
enti monka sɛ ɔmaa no ɛmmɔ mpale kɛkɛ na mmom monka sɛ ɔmaa no nsakyerɛ wɔn adwene because amumuyɛ no so bɔne no dɔɔso bɔne dɔɔso ɔyɛ akɔ abɛn obi mfa ho majority no mfa ho wonim sɛ yɛne abere a ebi mo papa politicians ne nso hyɛ baabi ɔne ahwi bia ɔmo fa no other plan yɛbɛtu na nakufu adu aban ne nam baabi o ɔmfa ho wote aseɛ ɔmyɛ ne apue ne aba sɛ yɛbɛhyɛ Ghanafoɔ nkuran nyame bɛyɛ nso ne nyame nni asɛm adɔfo nom sɛ wogye tom sɛ wotena deɛ afaa na sɛ wogye tom sɛ ɔde bɔyɛ nyinaa kɔmfa so wo se nso anka bɛboa wo awurade dɔ ahonu jo yɛka sɛ yɛbobɔ so a nsɛm wɔ hɔ sɛbi ahemfo te kuro mu afotua ba wɔn ɛnɛ wɔhene mogya ntu obi afori wode aseɛ na nane kurom atena ase rensa yɛkyɛnsi maa ɔbaa baako na na ɛkyɛnsi no asɛm no ma nkyɛnsi no asafo akyɛnsi kyɛnsi no ana young boys sɛ wɔ kurom hɔ nso kyɛnsi no ɛna akoa baako de to nwom sɛ obi ani ne lem ɔn sɛ de ɔbaa baako pa no obi yɛ akyɛnsi no na na timi ne kuro ba kɔkra se na pona bɛbɛgyan sɛ kɔkoma no na akɔ he ɔsɛ mekɔsra asafo a ɔsɛ ne ɛhɔ na mekɔ fie hɔ safo a nti na wɔhene nso aduru hɔ ɔmfa nso ɔbɛtɔn nsase kuro ne ne public toilet ɔnyɛ ahemfie bubu ɔnyɛ wɔde bɛma safo a akɔdi public toilet bɔne dɔso bɔne ɛne wɔhene bia na di akonnwa a ɔkɔhyɛ baabi bene ne ho ɔpɛ aduro sɛ ɔde ne ho bɛhyɛ nyame ase paa no aborɔfo nso aguo nso yɛ mu adeɛ mfɛre adeɛ wɔadwene ne sɛ ɛyɛ ɔmu nsukua a ɔmakɔ ɔmu nim deɛ na ɔmode wuru ɔmo man Thomas 8 nyansa se ne so na hemfo tena ne serɛ so mesrɛ mo asɔfoɔ monka mo bɔne bɔne wode di nsɔre ma watumi agyegye nsɔre ma sika obi toto kɔkɔɔ te awiam obi tɔ ne nwa oni apata o wɔte awiam obi kɔtete kwa wo nsusa ɔwiram na wɔbɛsiesie ɛwɔ market no watena ho ma na bɔdwumere no nan wote aseɛ obi kɔgye bɔɔde aduro mmiɛnsa na watete no watɔn obi kɔ wira mu kɔtete ahomɔ na wabɛtɔn na wɔma ɛyɛ nkyɛkyerɛ no wɔma ɛto aduane atɔ ɛkyerɛ obi kɔ baadi obi gye adwe paa no wabɔ na wɔnya kakra to ne bɔtɔm obi asɔre a wosi nyame adwuma na wɔyi bi de ato kɔrɛhyin bom na wosɔfo wowɔ mpena wɔ yerɛ akyi na de asɔre kɔrɛhyin ɛma wo mpena wọn sẹ́ni esi tiẹ̀ wàtọ́mọ asọ́rẹ́ kọ́rẹ́sìn ní wọ́n di sin mansion ní wọ́n gyina dọ́m náà ní wọ́n atwa tóró sẹ́ obi na esi dan n'akyẹ́ no wọ́n kàkà wọ́n sẹ́ mi pra dọ́m náà náà wọ́n yìí fankuwa nu antoma amẹ́dọ́m ẹ̀wọ̀ mẹ̀ka asọ́rẹ́ bi àná mi wọ́m
emu mpanimfo omo kan sika omo wie sika le hye omo socks ho odi akwasi champani mi firi sa ko dunso na me di mani ko te safoa no office no pono ba ko pie abonten na kuro nso pia so dem mi du wana mpanimfo ya hye wo che na me di mani ko tem nyame na ma me ko heyo dunso no kuro twai omo package omo socks zo ma ya che ni me sa machi na me ko ma me no wana sma mpanimfo no bi awie sika omo socks ho no so we dey hu ni na me ma me ko te tokuru na me nti wodi omo ba fra won na ka che so obi ampagya na ntoma ene ne trasa na her socks no secretly bibiasi kwasia de mi padomo ye be sha na ma me se mpanimfu amoko ka sika no mo wai mo mra ya ga wo se mo nyina be gina ho no se adofo ebire no matete ho ye preja trasa ne de ensa socks no ani yi sika no go Eda dikitio ampanifo na ampamasam de omo huru sam na mkoka ya ampamasam de ko tse ni fira sore nu wo so de asitie wako toka masofo ka ne bo 600 no me ka wura na ka ten say 1.2 billion ye baba da je 400 near 200 yeah omo nsọrọ ewie nyame yẹni esabo nyame korono amede ohwe ne mo enisi a waso dem yenkewo enyanke wo ho yenkewo odi asia ekunafu wo ho yenkewo yen nko ana da bia yedwi me pese Ghana fo mi Jitom. Oh, Pandia, Timmy, watching. All the footballers. I'm ball or Ghana. One can't say some of the money kind of more for money. Dear. The Munura Mukupu. I was here. The Munura Mukupu was here. Malam for Muko. Baby, I'm coming one with just a what is your pull just you Mpabuano Korano with the BBS from Tititiu. My yab is in there. Two Bonio, you can't get Bonio, you're sure. Because when you're not Titino, now the Bonio pike and the fruit trimono. Yes, you won't when you're Humabra Medipa, the Nipa di Bonia. I'm sure. The Buffalo number. Baba na tena fidie ya aso ana ye bia tom kasemi ye o huru she banna sore baba sheshe ho ayaw enka ne bosa from agabus no baby agabus dinasi ono mo frere soro o dinasi omu ah wo asie ho a to da bia mo sidi akoshem no no tini kam oni ho kra o wiase wo de kwan wo tibi mboka shire emfa wiase nsoa ba na babo ne nsoso ta semedi enti dia koso no jedom sa yamboni ntenya nyame afa bufuo amen na yansro no jedom kampenta fo wie nua enua na wo sisi se wo de bodan no so no nyasa ne tie udi adanse wo charge aju sika wie ya juma mane ya juma no mano but almost nua mane toto no no munya sika ento estimate na ensense estimate ni be si be 30 million I was so yen 45 when you 15 million interest yeah so yeah so go ahead and genuinely be was in part of Hananso, yeah, no estimate and so.
Jesus Christ. Just 1.5 million. Can I just 1.20? And then can I charge you more? And can you charge it, you know? One man sit down. The same thing. 74 God, you sit down, 4 pound a man, down to 1 brugu. One man sit down. The same thing. One man 2 times. Woman, you know. One man sit down. One man 2 times. The same money, you know. What charge you? Some of you say. But swap the price, you know. No castle, baby, no class, a matter. You may also pass out the pound will be called that. I don't know, opening Mammy Cotta de Nemrai. But okay, you pass on Cobidia, maybe problem with your former and Cotoma. Uncle, do the baby. So you mean what the Cotta will be you former. Who said this city? Oh, just met a back. Asmith, you're true, be a half for your Nibia. Hey, I say, oh, as I dear Echoes Bonnet, you did it in Sharon. Both for the Cassia Singer, Israel, you did Israeli Singer, and so a chrono. A chrono. The canis was down, Humbla, Lanime. Janum should take mechanics for mechanics. Oh, sure, I didn't know you be out so down, blah. What a big quiet one, and you'll be a Juma. Umraname. Oh, go tell you. The camera can be a near car, Miami may Quansanum. I know more Juma. Oh, down Hubra, down Hubra. Umraname. You've been asking. And so, Fuse to cacao. And I'll blow Fuse. Fuse, still by 1 city. Fuse. Kick. Obey to 2. Transform and not 1 or 2 yard, 1 or 2 yard, not we at 1 or 2 yard, and so a fuse. Taking this. What do you want, friends? When you saw me, we are friend of my packet. They were 2 years beyond the war for 2. And you fuse. We are not catching some. Estimate women to Baboka 4.5 7 million. Fix 1 city. 3 days was my yes, I see a walk or no. I can't say. Who said I didn't sit here? Yes, and yet to a bonim. Yes, yo. I'll go from a Juma. FM, yeah, to see ya. Obako, Obako, Peck Rind. Sikana, what did I know? Yes. Did you know my catastrophe? Yeah. What is it? As a bow. Sikana, day bam. 1 minute in the deal. So we meet in the dark, we meet in the as many. Wababa catcher was said, or said, I'll pursue that will bet you 10 million, and so I did 15. Who's what man? 10 years. 10 years, I am funny, sir, because I never could win your be. A more thing. It's Mitchell, now grow, Brahma. Yes, who are magazines for? How? Fita for. We be a chip. I don't call Obebu. And Paul, who should carry us on coffin 2 more days. Oh, draw a cow, come a better. Come a better. Come a better. I drink a sin on the storekeeper need dealing. So I don't know about one that didn't pop and to 1 kind. Bravo, Brano. No, for being too so. Wouldn't you so bonny? What do I say? Wouldn't you so bonny? Upon so much as a stone on me, shall we have a dear animal? Oh, until I know a man is son. No, the accident is on fine you 40. What do I say? Oh, Baba Jimmy Sicker. Bonnie and the bird, Dino. Carbe. I don't need a boyfriend and so big Jenny Munina.
sika kesi nkwa omoje onwie no na dika 8 million na timi to ayi use one obi use ga kan na mu wa Ghana boni dos boni ni patri mo dane na me kura wo hwe no serious ango wa ya ni patri mo do ni patri boni dudu Diari akata na hwe boni hu ni ani masa roboye ma hele eka sai tadano wakinya no o sakra wadwumpo se samioma na ekoso emwa amen emwa amen emwa da amen emwa pia samedi ade mesiraw bia sashara go dia ko na tayo asofo mo ne nyum tofo de da comme se trufo na ye gira so dem abubolo to number de Yesu Kristo anumu asem se brade amami loto number onsuro ni hokola ho na misuro bi hobio ni nyame kura no to da kenya sapa da bia me kase in fact me kwase we me be ye nyame anka bi ankanye me mom di ankanye di nyame no ya de pa so de me ye nipa yam ni ampaw unu bisa me to me original nim ni amempe original to onim ni so for we ade we ni ade a no sintina ade ba ko bi a mempe wo wiase. Don't lie to me. That's right. Can you see nipa you? Tinenka. Penyina ira. Odi ade we wa fa ye busa wa kan kore. Straight. Mafa. Nu ni asem. Ni mo hwe. The so lie na me chiwa. Ni nim di oba pa chiwa me beto. Discipline. Don't lie. Don't. Le man ko skitu ame bu no man were ho no. The tro. The where the tro. Obia oye trufu bia wo gina Satan afa. Na bu ma were ba ho. Satan awo. Na bu because Satan ye enemy to me. That's right. Wo so be wura mu ba bu mu afira ko. Don't lie. But I say, a Christian in Nipa wo wiase. In Sachra. In Sachra. Emu painters. O me painted dan kono. Go. Eso adwuma fori na o. Na o ma pama de anso nya dai. Painters. One say, paint of your machine. Or ya was say, one paint a rubber. No, get one about Kubesu inside. Or better tray. What was a me born myself for so? I will tell you, and third coat. Just obey our techniques or the book or no. Who nurses a real blow hospitals. Nurses. You did a personal work. But they are the personal works. And the doctors, pharmacists. Women say doctors and say, yeah, bang, and we're killing no family. Edi be gu ni hospital. De bia on short that. Iya ban wo de kire nuro. Edi be gu ni hospital. O ko yi ni habo fan. What you say? Why do you now? Tasa me hwam yo ma jo. Bonne. Ade a friend sen. Emele mai. Ano de. Asempa. Intine akwala mu ade. Opani nsu mu ne ho. Fari ni hobio. Enidie ni hobio. What you say? Boni anya ba bi atena.
nti nyame kora no yamana baso no ayade hwɛ de yɛkɔ di ase paa mehwɛ wɔne Israelfoɔ nanteyɛ kɔyɛ no ɔde Israelfoɔ fa so na mehwɛ sɛ wɔne yɛ nyinaa bɛnanteyɛ dabi nyame ayade wɔyɛ good ayade goza bobo ni mo nriye di yo om di ni nriye di yo pa ni hwɛ ɔsɛ Israelfoɔ twa ne mpoa sɛ nkɔm wɔ Israel ɔmo wɔ Egypt nkɔma regarik ɛno ani o saa nsɛm wɔ kɛkɛ nyame ma wɔwɔ fifam ɛno ani o aba hwe wɔn jeta mo ya de chi dabi na ya ta me de sɛ yɛ boro so so still na boro so de anani abremom de sɛ ewia wɔsi ɔka wiase nyinaa bom no nyame nko ne ya ɔka wiase nyinaa bom yes no nyame ne ya ko nti de ɔso ayɛ kofoɔ no on challenge no I say yes. Pau. I tell you, dear pa. What's it? That's my shit. Country kura was like a warrior. One for the missiles, mra. One for the weapons, mra. What's one near? One no baby I went to me money be. What is it? I time. Your boy, you're not you are dear. You're the young. Sanke the young who would to me fano. Kiakuno. Nipanyo. Genesis 6. No. And Nipakura free Genesis 1. Ebedu says no, and Nipatinya, Mempenya make us a bedroom. A young boy should. Oh. I know what tonight. I know what tonight. That's it. Michelle Nyamiao. Michelle and Munyam. Amen. Amen. Nipanya. Nipasubanya. Nipabrabonya. Kojisikedo. Wanyem kredru. Wanye tene yepo sika oyire na wanye mu dikoro wasemate na yire na bede kuku no no atwe sika no ya wo tu na moja be kuku nani no akofie na yire nyanche yanche se mi wura meye mo se manfa nko hospital oduru anu obridi o se be yi tim esuawu asenya hwe wonsu what you say who are the 3 months no ni pa na yiri wu ye no wo sisi adai o kompemfo no de bia sorry so enuma akoso at time ebusuafo me de America kire mu se Ghana nipa wo wiase na Ghana nko ya nu ye ho mfiri ya mbone ho a ampa ya mu bodu ye mu nyina ya ko enuhu ne hia ye mewrade nhunu se odipem that's right na ye nhunu ye ho se ye difo amen da ye mpa mu ka kire wrade so mfo ye mbone nya de ya ba encheye yeah na ye confess yes no dear ene ewiase panimfo se en stop awo oh ya ye nuro dia nipa wan fan hyene nsa ho a se nyame paso odi abofra be wiase be block na wo ba hwenu pekisen ye nimunya nsa tero chama yaso wo to aso mienu a ye be chew ene nyame kumu no mumpa dodo nto no opase mo sa no yi free mama opase mo sa I don't say China, they are stopping. What the kind? Mohosre. I stop at the end.
and then I stop one. Stop here. Yo. And the months uncle had read Drew. Now, months uncle Italy. They say Italy. Are you overtaking? What will you do China for? Say France for, but Ghana for so queer him. Italy for the event on my and they say no, you may have 57. It was 68. Or March or Munguano. 68. Within 3 days. Me tese asofo bi ko bom pae. Me se, mamu nshawrade abufuo. Yamsa, afidie we so tena na oka. Ayo se fidiketwa. Na nipa na oka no mfaso bi ani ne so. Wa ma mu bu wonza asofo kase ani nyame no mu any link. Munu ma mun kwasra so na mun kotie John the Baptist. The yemu no ono na be yewrade a kire mu. Amen. Wudi mu a anyam payo la den sakra. Amen. Come what? Na nagufo no mabu nkotodwe. An kan boni a wadi. Mama kan boni ya siedu nkatia kan boni. Siedu. What do you say? All the political leaders. Kofuo. Rose me ayi womo ka womo boni, womo confess. Kasemri. All the MPs an kaya boni ni ahemfo. Gamancha otonfo and all the leaders emukoge nkaya boni no mo dwene pose boni no mo nya biu no mo fa praye and para boni mfiri omanu. Amen. What you say? Na wura den to no ni hwe omanu se omana sakra wana dwen so wan kam ti se do kan ni wu. Amen. Amen. When the control kata boni so besra wurade so onhumu mobo. Enyame ko koko ko ye koko. Kenyame ye koko. Ko ya monche kra. Me kama mati. Bibi bi so nya dia mo be pama sem efri tetete. Mo na men chinya me so fa ho. Adolfo nyina sankom senya me ba tia Mikael Nkwasi say hey Ahab, if you go you be in trouble. What do you say? Yes. I say oh here Joseph man ka sa kwa we one shame ko pada Subhana no. so the Adolfo nyina ba kan na hadi ono nkwa ka Kwa beti asem. ono na dia no so na ye o tie ya nkeboa. Tiasemini. Media, ebi a me gina na me gina. Every time me katamani a de me huna no no. That's right. Awurade de chanya yo wabrekro man na kuma primu obone ho. Wo dem sakra, mo bedru 100. Mo bedru thousands. Afa be free tira ba nipa be wusamoa. Mo fa na be agro. Na mo nya ma dwense nyame yesi na twetwe a de onipa dua no. Enu anu twa. Yensi nyame atwetwe o. Nyame nya face joker. Na ma joko na nim. Ompa agro kura hwe. Mon trese. Ni mi to biafo. Me se dia dawo nyina ne se. Wow! Anya na singa na ngo. Wow! Am sakra wanado. Nyina ka ho. Beyond declare confession. That's right. Mo confess mo sin. Mo boni amodi. Ya betoa ba nipa mu ku. Apemfo mu ku, adifu kum nipa. Aso de won fa matwo bia o. Ono nyame se won fa matwo beto bekum. Wona mo say ne da mekan. Me se mo fa nsan ho. We fi afoforo baba. De on fa nsu on fa ja. Ya so che we anu odinche we. Ebe pie. Ya me afutuo na me de mamu. Amen. Ya kasa che nyansafo nyankwasiafo. Amen. Me trase edidu otumfo atem sesia. Minsi fom ni abama
otumfoɔ polisifoɔ ne machofoɔ abɛtena ha abɛtwɛn me biama no kasa teɛ na Kufuor do sɛsi a ɔmbɛba ha sɛsi a regional commander nti asɛmpa no deɛ meka no nso momfa nkɔ ɛno na ɔbɛboa mo na deɛ moyɛ deɛ modi agorɔ na starte bɔ mpaa ne dabɛn na yareɛ no asiisi agyae mpaa no a mobɔɛ no yareɛ no agyae momfa ni agorɔ ɛm sɛ aserewa opɛne mogya dodo a yɛde nsuo frɛm medeɛ megu so ka ahonu na Awurade hwehwɛ ahonu mekyɛw no kwan David akum Uria afa ne yere wodi aseɛ odi ka no ne yere ne dae akyerɛ sɛ ɔde yɛfunu bɛsɛ Uria ɔdada Uria sɛ Uria ɛnkɔ ne yere nkɔda Uria nkɔ nyame ne pirim nakoma wodi aseɛ ɔtwerɛ letter adi ma Uria ma Uria de kɔe saa ne nsam anseɛ ɛdi kɔgyina nkonom yɛ kum no ewi akyerɛ wɔ se soa wodi ɔbɛware ɔbaa no na wakyɛkyerɛ no werɛ wodi aseɛ obiam sɛ nana yɛ adeɛ ne sogyani paa nana yɛ adeɛ wodi akwala bɛdi yie saa na wɔde bɔne wɔde kum sogyani no David na kum sogyani no wodi aseɛ ɛduru deɛ de wɔsoma adiifoɔ diifoɔ no kɔyi David atena watena se adwodwo ne ho watena se a wadwodwo ne ho Psalm 51 that's right David atena se a wadwodwo ne ho ɛna odiifoɔ no kɔda obi wɔ nwan wɔ ha ɔse wei sɛ bra wɔ ba ɔse wei sɛ kɔ a wɔkɔ obi nso dwa yɛ baako pɛ wahyɛ na bɛbɛ ɔne ne dwareɛ ɔne ne kɔ baabia ankyɛ na deɛ ne nwan wɔ ha no ɛnya ahɔhoɔ no nana deɛ ne nwan wɔ ha no hwɛ nyame anim akɔkyere wɔ bi a ne dwan baako pɛ no ɛko no de no ayɛ aduane ama no hɔhoɔ enti ame nyame boɔ fo yɛ na Awurade sɛ mema twetire David sɛ hɔ na yɛ saa nyambra nsɛm no deɛ ɔyɛ saa deɛ wɔahyɛ ɔwoɔ David said this nyame emu atɛn nyame emu atɛn ɔma David a wɔyɛ ɔhene a wɔyɛ tɛmuafoɔ no ebu atɛn obu atɛn ma nyame de bɛm ɔsɛ deɛ ɔyɛ saa nyambra nsɛm no wɔsi wo Nathan ɛyɛ hɔ na yɛ saa Nathan sɛdeɛ Awurade sie nie Uria na woku na wofa ɔyere no sɛ nka maa dodoɔ bɛsapem na wopɛ na abi sɛ nyame ankɔ mfa ma wo dɛnti na wɔsɛ kum Uria na afa yere yɛwayɛ nti Awurade sɛ ɔne wonante bio ɔna David hye fam wɔne wɔkɛkyɛ Nathan sɛ boa me o ɛhɔ na wɔhye fam wɔde aseɛ wɔda fam wɔnu no ɛso kaa ne bɔne a wɔyɛ nyinaa pɛ Awurade kyɛw Psalm 51 wɔde aseɛ ɛti yɛdeɛ yɛkura akoma pirim yɛkura hardened heart stone heart rock heart botan akoma ɛna twa wura gu so ɛne yɛsɛ mɛnyame nhwɛ botan no deɛ wɔ mu na wɔnyina no ɔmfɛ yɛ bɔne nkyɛn ne yɛntoa yɛ bɔne so nyame nyɛ tankasman o na wama no bra mu agya wo saman wɔgye aseɛ enti all the policemen wɔma yɛ prɔsifoɔ bɔne a mudi you need confession asogyafoɔ a mo ne am robbers yɛ baako monka mo bɔne customs navyfoɔ immigration
what is it? Obi convincing the son. Bonnie mu the teacher for nurses, doctors, lawyers and judges. Yari and Messi. Obi catch us so be man a beya war bois and the moon from them. O woman on quadi. O woman on quadi. O woman on quadi. Uchumutai eba. Tia semedi. Say telephone so man yan nyina ko bi fie yo bro go shedem o shedam no nya o shedam no nya de no o shedam ande ngwa no o shedam na de kitwa me say nkrante na nam wiem we do one list no so kwada wo boa you do jimpa the guy ha that's why I bought cocoa. Ebian Katana, Omin will be bought and come sacrantum. Ebian US, Omin will be my rather funny Mukrabi be saying can be on Saga. We are trying to catch me a common, be a jassy, me and Cobia, be any fine, be a jassy, be a chidom, be a one honey, a young Jimino, no sacrament. David, at the farm is Sugunya, Mr. David. Psalm 51. David who paibo. Onyankopon mi bobo se wado ye tiem. Tiem yi onu ni ho. Anya se na kuma primu no sabo pai. One pai o mo boy nyina ya rascal prayer. Rascal. Proud. And pai ni atregu people so. No kaya no abotons kakra bo lebre bebe. O kwasia ni. Empire na woman proud. Atra and wo refo. Ya tell me say you want some empire no flesh. What kind prayer na no yin ani no abotons. What is here? Munni ni amoye. O ka fa nyamu wajimi ho. Wadena ni hwa mo ache. The failure of so be Kenya no. Obama mama who said his Lord. One was so near Sasu to me in the Amano. What you near some no brun some safwa what you to me in was what was so near Sasu was so near to me in the Amano. One Kenyan who could have been in the banging. Terry, but the other question you mean I get money. We catch them. Tieni asempa no make catch them. Hesa ya beto about 2016. Kwabra mu kotwa obi 120 years city. So ko na duro so. Yes say this for the power give so obi a 72 years city aba. Okotwa obi ti. Na ye was saying power ni ntina. Because of power obi power. Okotwa obi ti na kura ne ache no. What I say? Yes. And then obi ti me ka say ana na Kufuor do amani mi ko bonu dua. Wa kwase say snap. Wa fa we do akojire nsuo so no abodua. Mo pa. Obi fa ho bai. Omari pabosongua. Yetimi bia radio station ni abodua wo. Kuma se. Mo ko transform din ko sia ko. Ye program na ya Bruno ho. On connaît ko se ko. Ya se ko sia ni je. Ko sia ni je. Fa je no na ko. Because what you say? You be radio station send me pansa den se budia. Baba. Frabusum. No more. What you say? Kuma se FM station. Oh no correct. Yetimi promote abosomfo. Ma abosomfo beji hiri. Oya sofo no anu ade ani apasia ka hwe. Kuma se ha. O ma wie ye. O ma mo abosom no madwo. Nkurasefo na titi wira mu no mo magem ba ya kurase ya ma yedi go ready to cry this time you bon ya see me
me pese me am go so kan ma sam ya korpe o ma ni sakra wona dwuma Ewurade betie mu amen je so ye difo no on kan je mo sasmo me kameboa no me na no nka se de akosia wi aka no oboa won tro mo boni mu na betie mu e kan okurachi sa yare we yemfa bura mu nsuo nsa ko si akoko be yi what you say won kire dure be kro we di ajo mo se mo won kire mo amanfo apo mo checha apo mo amanfo apo ni di abro mo so mo what you say mo fra wo ma bia cheche wo mo no na mo ma apo ni se ya de bia mo frɛ we nko ko sie tuntum mo nchama wo afiafo kagen sakrasem etia nipa mo ba mo aka boko beji kosia fa ko ina nkoma de beji we ne dia ba yo fa kwa siasem le bubu kan nkran yare ni so nche do de nchire gunsuo mu na de twa ya na nkran fo sa na gina ekogupu be asemo rofi ni bado yanyina ekogupu se ye block beach eso bienso efesia wo mi amanya to fie duonum abusuafoi me hunu bidaw se sayare bi sei afewai ani ma humi nyankopon na me boni din na action record record we are singing a record there was so day no onyiniti bie wala ho so Almighty America for they are crying Trump I should say help free them ohuni wonye no they say yare ne stronghold New York babia America ya America ona yare na tiesi break economy ni na mo break bibia what do you say the person SS we so America for na e enu ono na ye na fe wonu uzum munyai boni mu di ni so America ni akoda etimi control ti say ko sasem yo omudo no atro na fono ho tase wo so boni ko sasem aboni be ye Ghana form street barrier omudi manu osuru hwe nyina osuru hwe nyina apawa wonu yiyi ne ho ma ne tumu gu abonten de to no sponsor ni hu funo what you say coffin ye see funu black woman ne board me na sofu mu yakotoy o sofu mu ya and koto sa coffin see if see no they are supporting sin the Bible status yes you know what you say and over see abemu abi ana rasta ta na pampam o ya rasta no na pampam a na ayi wa penti ho wa penti nchemu a penti nchemu ha so ya sata sata o sha adihuru kwasiasem me utuni pafwa nipa fa kwasiasem ye nipa de papa nipa nsoro nyame nipa bunani egu nokore otimi ka sa de be ye we nko ba bia ampani ampanso enko ampani ampanso jo enko semo homo do me kasem bisa semo hopa ya ne enam no mama ye nante se de binam na ye hwewurade ye amen me metiwe ehia me kojo na me ni kapre bakura empare me se me bom mu ase amabo nsam se me nyire hunam ni ntomadan gu a me wadan foforo ayamfa nsa na siye emu na mpasa me kwatra na me gimani nya sasu we tantan zo
Islam Ghana yehia den sakra amen menche bebre amen menche bebre o se onyankopon hu me mobo sade wado ye tie etie mo do so nti pepa me mrato maburo hu na adoso nti awurade pepa me mrato ohoro me firi mamumu yemu kura ansa de sika no horo me ho afiri mamumu yemu kura me pra me ho firi me bonim awurade pra me ho boni ne ateta no pra firi me boni na mahunu me mrato no ote ohunu wase mrato odefo na baka wajia tum wahunu acceptance wajia tum wajia tum na wonsoe monsoe Ghana fonsoe asem abasi edwi Central Market ya enye behunu dufa hodo to ahodo ahyehyɛ ye behunu dufa hodo ne ntoa nukuma hyehyɛ fam what you say ye de wi asi jana ho de ko adena Michael Jackson wanya da mini to ja ho ti asem ni ye the person ne and then against you that's right ampare me some against the leader be no mekano kura kire wan kire some town amen ampare me ni ma sofo antresin kasa me uye diboye ni pa u say ye nyatwom u ya za inti jitum na sakra wadwen amen what you say no we for born jow anu ya chance sisa so de sika kototo VIP VIP ni ya adwuma di sika gu wa to so bi o akra wachidin sisa so de sika koto VIP mse bo so ba kaya what you say na so me peka akwaye nu afama ho what you say no so mo ko VIP bi no mo ko twitwitwiri na ba ko bu sesa na mo ya sore be fo no bo asore no se na asem so fo obi wa obi se sikurawa no se no kura was obi se sikurawa no mo da o manu ko no mo se ya nya bi o se VIP ba mo se so fo odi na e wo ho no ma ye ben fanko o se bi no so ni bi nye say ni say number so ya odia number so ya odia number so ya odia asem na asiu se no no ana ni di anya asore o se o no ana di anya asore yasem momo say say juma ba no waye o boni nipa ye ti asore be so me preach brofo atutu na basani asre korofo Kronfo tachi amwa. What has you? And now the pay. Yanseni. amen Me futu na me ma wo. amen Kokobo. Obadia dia ba 4 times or 5 times ni. Nsema me kan. Tini. Me nsema me kan. Me ni bibia ka tro. Samba ka tro se ko akoma to yam. Na wurade be ye onam ojamu a ono na anyawo wudi bone nsu na mno na wo odi opa soja na fam ya sanhwa wo kumantu na mno nyankopon odi opa yenyiga na me nu nkofapu me nko wo nsipum na hasa wo memo yeso mo ma bone ya tetaro ono yeyi wo mu fripum mo sere bitini fa me kodaw jo enye wo ma o anya so dware kotra so da ma na tese na me de tire na ni fa kwa station ya odia bone so tire ni amane dos enso rade chim woni nyina ankasa sorefo o so tire ni the way we hu so ka tire na fo ho abajo asorefo na aka ho ba tire na de oboa to jo nyeye anopai sofo bobie obia hwehwe no mu
wallahi ya po obi akọ fie that's right me ho che asem ni obi a no correct shishomu so what I want was awurade ji won ho a fine afutuo keke amen you see you can see na me mpo na mahunu me melato no na me bone wo manim da manim da onko na mafom wo onko na mafom ma de ye wani so bone na wadi bem wo kasem David bompa no wudi bem wo kasem na ho ate watemum atamu na ubu ye na awurade ho te hwe o me muyom afani mo so de watem wo tene David so che amuyom no wo me na bonimu na me na nyinsam me ba me kro nyinsam me kro na bonim hwe wo pre no kro me sawam no kro nkuto na ape ma me hunu nyansa me mu ma me hunu nyansa mu hintaye fa dware yi me ho bone fa dware ye eyi mo bone me ho afi na me hu dware me ma fita ase na me sikirema fita ase sikirema ma me ntie ani je ni abotoya mo free nsem na ko wrade so de mboni achem de ma me ntie ani je ni abotoya mo na no nsem mpa bubu no de no awurisi mpa bubu ni ahurisie wani firi me bone wo hinta me boni ni so wrade na sere yi wani firi so hita pa mamu ye nyina pa mamu yo nyina Onyankopon bo akoma mu tie ma me awu na ka sakoma dada no enye enye na ye honhom foforo ase tim na ka sa honhom a na kan na ni bra honhom na enye entumi mfiri wani mo ntwene obi a so me sere antumi mfiri wani mo ntwene na enyi honhom konkon mfiri me so konkon so nyi mfiri me so na minya wo kwaje ye ho abotoye mo bio tie futu tie nsama David kwan of so bompai ujina was say let the Christ come down and break every sickness out from move from this country. Yes. You sickness out from this country. You are stupid. You are stupid. Me kan say na but say won tutwi. We are kwasia sickness. What sakra wagin? Who move sickness? Yes. Na oni mun sa e do you say oni mun sa ko do you say me come what catch ready say ready be mani na me hunu de akoro na me hunu say de obufu hie sitie na me hunu say de osi twie nipa mu foka ready me hunu kwakwai right me catch you Ghana fo nyina so obi asabo bosse na me be yi yare na firi mu so a enye no kore men kan hunu mo enye no kore emom ne so wrade ntemi nyi obetimi ayi wo mira oma no anuya ho obeka se sofo so oma no nu ho aba da ku behunu mehunu afiri mpanimfo no ho omo ne yo be kire suba bla bo tieni all the leaders la bow down enye so bi kojina no akenka book no okoni baabi metamat mon sakra amen mon sakra amen mon sakra asofo mon sakra edifo sakra boys ya mobaya musumedifo no munya nusam na mon sakra amen munya your quotation na mon sakra amen na ko John Freemason oda fitim na sama si no afra me say sofo bompai we akwasia pi yesi nya mo otare ba ne ba ne ma na mo akoma pama ne ma odi ase na me bo wana osuro no ho nsra ba hia no wogye wo ati ase wona wo suma urade no osuro urade no o ti se due se sobonte no osona ba ne brim na na ha mpu awurade ni watena ne fo so o hwe no kwa yie ampara urade so obato asatena ne fo so ampara no itu Ghana fofo afutu etwa to nyina ne se amen mama mo mpani mfonte na mo hemfo nte na mo president ante na mo kantra ma sofo mpani mfo so rade do maya wonu ho efro mboni mu champai bo na yenim so Nyankopon tie di bo yeni so bi soro Nyankopon no yade wo pa wonu tie no efra body mfiti ase nyame hya bone fo nsatena da ne mo dwiri wongu that's right
meka kyerɛ wo akoa bi Israelfoɔ kyɛ nsraban ɛna ɔkɔfa wɔba wɔ nsraban n'akyi akoa bi twe sekan ɔde pia kɔwɔ ne sina ɔba ne si fam Israelfoɔ sɛ di ɔbɔne no wayɛ no onyame si mmɔ watwe ne nkura adeɛ bia ne wɔ a meyɛ no radio nso onyame mfoa so wode ɔpaatene wo fie didi matam memfa ho wode one day wobɛhu nyame nsateɛ wo aboboa no one day bi wode basasase wɔyɛ wo hene wana di ne papa adeɛ na ne ba no so ne nsateɛ atwerɛ kyerɛ no one day wode foɔ ne to sika so wɔma wo America ne Italy no bɛbrɛ yɛ billionaires yɛda sika ne nkɔhwe China foɔ aboɔ mu sika no de gya atom ɔmo so mbɛtwa foforɔ ɔmo aboɔ sika no ɔmo se amafa sosom nti mmoa no bi wom ɔmo ahye no ebi hye yɛ ntaadeɛ yɛ dan wate montra hɔ ne ɛtɔmɔfo a momfa Awurade ɔbɛ lift wɔsɔ de n'ani bɛhwɛ ɔmo aduru deɛ korɔ wɔne nna no ɔhwɛ wɔsi fam no aduru wagu wɔma Nebukadnezar dane aboa kɔtena awiram Nebukadnezar ɔhenkɛseɛ te sɛ Nebukadnezar wode ɛtere wode ka sɛ meyɛ man hene na gyimi ɔbɛbɛ mmoa no adɔre wo sɛ tɔrɛte mu mmoa na waku a wowuo bɛyɛ ta obi yɛ nsɔ funu wo so wagyimi nyame nhyira wo na Awurade ne kɛsɛ mapɔn nyankopɔn nhyira wo deɛ ɔwɔso wobɛtie no wontie wode so a mentimi nkyekyerɛ wo afotuo na mede berɛ wɔ deɛ ɔwɔso wobɛtie no wontie wonni aso a mentimi nkyekyerɛ wo ɔso a deɛ ɔyɛ fi ne nya fi na deɛ ɔtene ne ntene deɛ ɔyɛ ready sɛ ɔhyɛ gloves ɔne Awurade de bɛtua so no yɛma no kwan wone nyame nko na yɛdeɛ yɛtaa yɛ Nyankopɔn akyi deɛ ɔbɛyɛ biaa mefoa so mede tumi sɛ meka kyerɛ sɛ ɔnyae wote aseɛ tumi ne wɔ wo hɔ sɛ wo ne ho a ɛne ɔno nso gyaeɛ nti na yɛ 50 na yɛ 53 ase 57 na yɛ 53 ɛsɛ ɛkɔ sɛ 68 ɛntɔ mmara mo nna no na wɔde aduro ɔkyena mobɛhu sɛ bɛdwɔ mpo mo ne makɔnkyena ne mo mpayɛ no nyinaa sɛ moanti asɛm a mekan a Ghanafoɔ bɛyɛ infected mmɔ na bebree bɛwu bebree na sɛ motie no sɛ monom hɔ na moso kyerɛ Awurade ɔde nsa kra mu deɛ a Awurade bɛpono ne nsa na wagye mu nanso ɔnwie n'adwuma ɛbɛkɔ amaama so step by step wɔbɛdwiri bebree agu na ɔmama no nyinaa hunu sɛ he is Lord nyame nhyira